Thank you very much for choosing this channel among the millions out there. We really appreciate you for visiting this channel. As you're about to watch this video, it is only two things that is required of you. The first is to subscribe to this channel and click on the notification bell so that anytime that we upload a new video, you'll be the first person to get it. And secondly, kindly share this link to a lot of people as much as you can, to the groups on all the social media platforms. And by so doing, you are helping to grow this channel and then also motivating us to create more content and then bring in more videos. This is an inspirational channel, a motivational channel. So kindly help us to advocate this channel to a lot of people. We are much grateful. Once again, thank you very much. That was it. Say channel we and in pray what you say opasa oshe. Channels be brain oho. Opatafuor be brain oho. Nanso so in pray dear what you say channel we say opasa utie unyame anu asem. Nanso ade ba akopɛ ene yesre feel. Sa ade no say bomoden na channel yi say unsubscribe ya bomoden subscribe. Send ye be ya de bia ye the video etu a wonsa ebetimi aka. Ye toso biem e pauchew e ya share the video from nipa bebre no munya bi nhwe eni die kwanso. Na se we sa nyoma we ya edima ya eboa yen e ma ya hye mu tre e ma yetimi nya nipa bebre. Ye toso biem e hye ye nkuran se ye nkusua na ye nye video na ye mfamro na abre ni do nyina ro eni woni nkita so. Nti edawase se obeye de amaye asundwem edawase bibre nyame nshira bibre tentem nyame difo nyame nya okese de mi bisa ye afuna na ode mere madalen nyame difo ye nyina enim se no ye oba bi a homfi etinimu yesi ne baye nko aye be 7. Now where hiniye no mu ma na Mary mo ne Sarah mo wa no mo ben hiniye no obi ani ho a onya ogie straight efri Messiah ne nsem na de na dasronko fa saa oba no bayi ekuta ni nyina o senya saa ogie no amidifo onya sure so achami Yesu. Hello. Hi. Onya sure. Yes, di entia na Mary de onya ogie ntentem sa oye Yesu die ya oye ndey oye ni stars nyame hu mobo anoche Euradi what you anoche say you stars ntino ade ne bone tell no ono a wontimi you bi die wa yire ne bone mu tenten unya favor. Yes, chirewa. Discipline. Oh yeah, na yeah. Yes. Okay. Okay. Yes. Unim. Whatever that is written in the Bible, of course, is about 0.05% truth about Mary. Mary na nkasa na ye friend Mary no. O man shada mama hu no se de ositie. Ina o mo sheda ka bibi kakra bi. E de kire mo e fa Mary ho. Na de tie ni. Oba bie ni wa wo ba asase wesu. A wawuko
a dibre any position okura Mary no okura bi da. Yes. Even Abraham po ne yere Sarah onkura sa position ni bi. Yes. Tienie omo a ebedi Yesu achi onyankopon e ma wo mutumi obie ni honomu a ni tumi ne na hoɔden ana e wo no so no eduru Mary de efa. Yes. Na wonim de tie ne se na Jewfo no wo mra emra ne sei omo recognize oba eti se ye beje bibia mo oba anim abanyam no ode abedi bema so de lalai sana na Jewfo ne tie nti se oba onim bibi kura na tawano na ye de etum enti abra omo hyase se omo tro Bible no mo duro no mo hu adwuma eye Mary aye no mo decide ye say ye tro ni nyina de ba out ema nipa ne ema ehu a ema ene mema eba ye competition. Yes. Ehunu say oba mpo otimi ye say e dia apere ye ebeba emema ene ema ntem ebema ema atu emema so sa ene atua ombenya adwene bi say abodie mu no omo ne mema ye pe no kwasem de omo ye ne migitum e wo fa baabi so mingintum ji a migitum ne say migitum say Mary enya sa tumi no because of suban pa na ye de ya na atini mu. Yes. Enti senka ye ma ema na ewe atire ni hunu se wono soso ode suban pa dia onyankopon ebetimi akoro no aye ne kese kora chen bema kema ne tiase sa kana ye na mom no ema soso ye abodie bia woman free what the dombeka ho. Yes. Woman one onu abeyi one account na ye two. Etu omo steady ema na omo de omo adwere. Eni omo nyansa ehun se na ye nte sa part we. Emfa free Bible nim. Ni ema omo hunu se Mary no say na no omo tie. Eti efin bi wo ha omo to di gu woman no ho. Enso na nye real. Eye no kure na owa ahohomone efiri se omufie na akom efiri ho eti na sa tumi ni dinachi sa tumi na no wode seduce mema sa tumi ni na no wode twe ye kan say atitiri ni anintini ene omoda na mom abra Mary ebeji eye Yesu oni ni bombu ni mpu o woji ni di ye no o satira totally na Mary eye oba bia ni su ene ne ban no mi hu said o sitie ye ka oba wo ye extreme obedient very very obedient ye ka oba o ye selfless on fa ho o ya ade a woni obi ani asikan de de nani so eye sei wo ye oba na owo akoma efin ba kokura anim abro beji Yesu di ye no na odo Yesu nokrem ene huhuma eye huhum papam na nya bone kwa so enu ti wodi ni mu ade nyinara ade owo bia wodi ma Yesu odi di Yesu achi osum Yesu nokrem oyi Yesu aye edi Yesu ni wanyi Yesu amada nesusu Peter mpa Yesu kan say wo so na mesima dan na asamado apro entimi ntwimfa so no eduru mene bi Peter o hwiase o ja Yesu ho aka kire Yesu so omfa na henie enso Mary de wan hwiase da na o kenkan books a esua de eduru akire a ebe kire o secret ni nioma a Mary ye asuafo ni nyina no omo duru mene bi no 12 years tie ni ye me say 12 years no omo nte Yesu nka omo nte awurade honhom nka nipa ba ko pe na Yesu ni di nkomo ono ne Mary Magdalene. Eti sana asuafo ne hia bibia na omo kɔ saa woman ne ho ene kɔgye Yesu ne efiri omo ho obi ani ho no a ɔye oba a waba asase wesu a na ohu ade yɛse obi ɔhyɛ nkom du akiri ɛkyɛn
ɛyɛ Mary da. If you say ɔno deɛ no who adia boroso ɛhyɛ nkonko dito eti sɛ asuafoɔ ne panyankopɔn ne atea na ɔmo kɔ Mary hɔ. Yes. Asuafoɔ ne nyinaa hwe ase. Yɛse Paul amantem nso ɔsene deɛ ya. Yes, ɔmo hyɛ da kan saa kɛkɛ. Paul ɔhwe ase saa 4 times. Ɔgyae nyame hɔ saa 4 times. Eduru mmerɛ bi ɛkɔm ɛne yaw nti ɔdwane firi nyame hɔ. Abra ɛyɛ Emperor Clarus ɔpam ɛyɛ Jewfoɔ efiri Italy ne Rome so ɔmo nko ɔmo ama so. Saa tam no mu anana Paul so asɔle ano wɔyɛ n'adwuma. Nana Jewfoɔ ne mienu bi yɛfrɛ bɛrima bi Aquila ɛna ne yere yɛfrɛ ne Priscilla. Ɔmo adwuma no ɔmo yɛ ne sɛ na ɔmo bɔ tent ɛna ɔmo yɛ ɛyiase no announcement. Yo na adwa wɔ half so fam me. Nso to nso fam yɛ den. Adwuma na Aquila ɔne ne yere Priscilla na ɔmo yɛ no. Eduru mmerɛ bi no na Paul ho kyerɛ no. Na ɔdwane gya nyamedwuma hɔ ɛkɔ dwane ɛyɛ Aquila ɛne yɛka sɛ Priscilla. Eti no ɔdi ɔmo akyi a no ɔno ɔmo bɔ ɛyiase tent no wagye ne kakra hyɛ no ho. Efi sɛ oduru mmerɛ bi no na persecution no ɛdɔɔso na ɔtan ne dɔɔso. Paul kɔ baabi a no ɔmo tan no. Ɔka asɛm a ne yɛdi n'atam obi timi bu no for no reason. Eduru mmerɛ bi wɔwɔ ka Paul yaw ne su na ɛkɔm akyire na n'aba mu buiɛ. Ɔto ase nnua no tɔtwene yɛ. Nanso so saa ɔbaa yi yɛfrɛ ne Mary ne deɛ. Eduru mmerɛ bi ɔmo di n'atam adentia. Martha ɔnsa Mary a na ɔmo di Yesu akyi no. Na ɔmo yɛ mmiɛnsa o. Yɛwɔ Mary a ofiri Magdalene and I'm friend Mary Magdalene no. And yɛwɔ Mary a ɛyɛ Joseph ne James maame. And yɛwɔ Mary a ɔyɛ Yesu maame. Enti Mary nankasa no ɔmo yɛ 3. Mary ɛfɔm a ɔbɔɔyɛ ahokyere bɛto woman ni nyinara ɛyɛ Yesu. Oyi ne bua mu adeɛ ɔne Susanna sɛ no ɔyɛ ɔba a ɔyɛ brɛfoɔ no ɔwɔ sika. Ɔmo yi ɔmo ntoma ɔmo nyinaa ɔmo sika no ɔmo bebia no ɔmo de sika no ma Yesu so wɔmfa nante nka nyamesɛm. Ɔbrɛ yie abra Yesu wu yie krab. Saa Mary ɛmaa na di Yesu akyi ɔmo nyinaa ka wɔn ho ebom ɛna ɔmo sɔre tia no. Efiri sɛ abra na Yesu tia aseɛ no ɔno nkoa ne ɔbaa na Yesu ma ne bɛn no ɔno na yɛ Yesu aduane ɔno na si Yesu nneɛma eti owu saa no ɔmo ka kyerɛ sɛ si wagye w'ani so ɔmo ka sɛ ɔno na di ne huhum fi 7 no ayama Yesu yɛ kunu abra ɛnyɛ ne time eti ɔmo hyɛ aseɛ sɛ ɔmo pɛ no na ɔmo kunu odwane ɛkɔtena ɔbotan so ɔbrɛ Mary ɔdɛdɛgya ɛka sɛbe na mo aseɛ nko a na ɛhyɛ no ne nyinaa mu wampa aba odi nyame akyi odi nokorɛ ɔka nyame asɛm abra yɛkyi Yesu na yɛgu Yesu anim ase na yɛde no kɔsan asɛnnua so ɛhɔ Peter odwane James odwane Matthew odwane asuafoɔ Philip wɔn nyinara obi adwane ɛna wɔn gya ɔno nko a na egyina hɔ ɛwɔ asɛnnua n'ase ɔno Mary no ɔno Yesu maame Mary ɛne Joseph ne James maame Mary wɔn na egyina hɔ wɔ asɛnnua n'ase wɔn nyinaa na Yesu ka asɛm bi na awerɛho abira wɔtena hɔ dii na Yesu tia mu ka kyerɛ Mary sɛ ɔbaa deɛ yɛayɛ me no deɛ yɛayɛ me no Mary tu n'ani sei no ɔti ne suo bɔbɔbɔbɔbɔ ɛfiri sɛ ɔhwɛ brɛ a man na brɛ na afei ɔtumi abie ne no aka kyerɛ sɛ ɔbaa deɛ yɛayɛ me no na ɛɛya. Now who read the Bible careful a Yesu wo yɛ no I'm telling you say mfiri ne yam. Yes, mɛkyerɛ waseɛ ɛfiri sɛ ɛduru mmerɛ bi no na Yesu hwɛ ɛyɛ Judafoɔ na ɔma gyimi burutaa eti ɛduru mmerɛ bi no ɔyɛ na nka ɔwɔ ɔpɛ bi sɛ owuo no kura wanya nwu biem deɛ ɔpɛ suadi no deɛ ɔkorɔkorɔ no ɛma owuo no yɛ akɔnnɔ ɛma ɔtumi wuyɛ ɛyɛ the same Mary ɛduru mmerɛ bi na Yesu bufu a wɔna kyi Yesu de ne tena hɔ ka kyerɛ nsɛ sɛ ɔkasa saa there was a time ɔkasa saa na Farisifoɔ no ne Judafoɔ no bɛgyina hɔ ɔmo kasa Yesu anim saa
Yesu show mudi no se mudi agora mebɔ mpaye ama ahohom ko 72,000 abekum nyina o ka sa asɛm na Mary di ne kotodwe bu ofom efi sɛ waka na obɛyɛ de ya obɛyɛ ɔno nko a the book of Mary and the bekyerɛ wo sɛ ɔno nko a na nim enwum special na ɔto de ma Yesu ɔto ma Yesu pɛ na wawia na koma ɔkrɔkrɔ Yesu a na ɔka kyerɛ Yesu sɛ ma ne wura mfiri ɛyɛ bɔhyɛ ne die ntia ɔba asase ne so eduru mmerɛ bi na ɔmo tete no Yesu si ne tena ase ne osu ɔhwɛ din ɔsɔwura nka bɛyɛ a kamakuru wei ɛmpaa me nanso wopɛ na ɛnyɛ hɔ that statement na Mary gyina hɔ Mary kyerɛ ne sɛ owura ɛma wura nyɛ deɛ ya ɛmfi ne nyinaa akyi abra yɛ bɔ Yesu asɛnnua mu owuyɛ Joseph a ofiri Arimatea ɔkɔɔyɛ ɛkɔsrɛ ɛyɛ amu no ɛyɛ Mary kuroi na ɔka kyerɛ ɛyɛ Joseph ofiri Arimatea ɛmu ɔkɔtɔɔ atare ɛyɛ atare papa na ɔde ma Mary na ɔmkɔyi Yesu etware no ɛpepa ne ho mogya ne efi ɛkɔtɔɔ perfume ne boɔden na ehwam na ɔde gugu ɛyɛ Yesu ho na ɔrape ne ho ansa na ɔmkɔpɛ ne amusieyɛ na saa amusieyɛ no so a ɔmode Yesu to hɔ no na ɛnyɛ hɔ na ɔmode Yesu to saa amusieyɛ no na ɛyɛ asikafoɔ amusieyɛ na ɛyɛ Joseph ne tete hɔ no deɛ ɛteɛ ne sɛ wowɔ sika a sɛ bi abɛ rise ɛbɛyɛ bi a MP minister na wakɔtɔ wɔ amusieyɛ na wasiesie de ato hɔ nti wu a ne ayɛ deɛ ya ne akɔsie enti saa amusieyɛ na yɛde Yesu to hɔ no na yɛ Joseph Arimatea amena no watu asiesie mu dada sɛ owu a ha ne mfa nyɛ dɛ emra ɛna Mary kɔmu kɔgye asase fufuo na Mary kuro yi aka kyerɛ Joseph sɛ owura ma yɛ nyɛ saa yɛmfa no nkɔ baabi a hɔ yɛ papa efi sɛ ahiafo amusieyɛ ɛhɔ hu papa yes hello mesedeɛ ya nsamanfo na hɔ no mo nka mmra na mmom asikafo amusieyɛ deɛ ɛhɔ yɛ dii enti yɛmfa Yesu nkɔto baabi papa ɔka yɛ na ne si Joseph trim sɛ ne saa na kyɛ de a me kura ma siesie bi da hɔ a hɔ na me yɛde mbɛto ti yɛmfa Yesu nkɔto hɔ hɔ ɛne yɛde Yesu kɔto yɛ abra Yesu ɛda hɔ adeɛ bɛkye yɛwura sabat ne mu adeɛ bɛkye kwasiada no ɔmo kɔ fie ɔno na Mary baako no Mary miɛnsa ɔmo kɔ yam aduhwam sɛ ɔmo de kogugu hɔ na Yesu ho atuhwa hɔ na ɔmo kɔ yɛ a na Yesu asɔre Yesu sɔre yɛ a ɔsɔre yɛ no nso so no saa Mary kuro ya one di nkan ɛkɔbɔ nkwagyesɛm ho dawuro first na suafoɔ no nyina obi ani hɔ eduru mmerɛ bi Thomas kora de ɔkeka nkwasiasɛm di Yesu atam pɔtɔɔ ne nyinaa mu no na yɛ saa ɔbaa wei na sɛbi obi yɛ bibi a ɔnsa yɛ yie ɛno nti mo a mo sua deɛ yɛ a mo nyɛ research yɛfrɛ no the apostle of all apostles title wa Nyankopɔn de ma Mary no ɔse asuafoɔ bia ɔbɛba machi ɛbɛpem nnɛ kɔpe wiase awie yɛ wo ɔbaa wei wo na ayɛ ɔmo apostle panyini ɛno na Jewfoɔ nso ɔmo nte aseɛ ɔso ɔmo take ɔbaa ne down hello ɔso ɔmo take it down na ɔmo gu ne ho anim ase na ɔmo yi no nyɛ saa mmaa bɛba bɛyɛ pompous but they should have done it in a better way because ɛdan a yɛwɔ maa ɔmo yɛ papa ɛdan a yɛwɔ maa ɔmo yɛ deɛ ɔmo yɛ evil into the extreme commitment and obedience sometimes mɛma kura yɛn yɛte hɔ yi ɛnyɛ huhumu asɛm kura sɛ obi wɔ ɔbaa bi wɔ hɔ na ɔne ne kunu te na ɔwɔ nsusuye bi sɛ ne kunu wɔ mpra ne kunu no asɛ n'ani gye ne mpra no kyɛn na bekom no ya na mo fi sɛ wakɔgye aduro ya na nya aduro ɛma ne bi ɔmo kura that spirit ɔmo timi de temu bɛma ɔkyekye ne bɛma kɔ ne nkyɛn a ɔntimi nya ne da wonim de ntia efiri sɛ ɔmo wɔ akrɔkrɔ bɔne bi yes na wo deɛ wo yɛ aduane mpo na wo kunu sɛ woni ya ne wo sɛ adi aka ho hello me say we are there ya we yɛ aduane na nka wo kunu ɔba mini na nka watue sum me wura bedi enso wo de anya woa hey
Eurama obedi. Undi akwai adey. We su me be have ho. But I'm telling you, obabi ani ho obeka sa asem no. Slave queen no, okwa aduane no, nya aduane bia o. Enso be ma no hyeda ni bu afu a. No so hyeda ye say, we ni dia me nyedey. Me ni. Otimi fria no akrokro boni kase ade ya. Akrokro boni. Otimi ka kire wo kunu se ne de o ma na hu nanimu a. Oni di da ensuo kura won numbi. Okase na brembrem bi ayede ya. Abeto kunu so. Obi baba man kwa mana nhumi o se wonye den oni di enso ye beba bode dumienu na wayiyi na egu ahwam ko obi eda so e chepo. Hello baba sia o di bode abetima kese say 12 abra Bible say heavy pillars no e say we did it ya wa ha. Enti sister ne de ono onim de ya oni ma krokro kasa bia na firi nanum chain no aka na ema me kire mu secret emema enka nkire mu sawo ne be mate no okọ aho kire mu no ntimi mu akohoma tienie de ode be ye no o kai no forever opa busa wo onye sika wo ye den obetwempena o me na to ono pa busa wo. If you say, why expose you one my dear woman in our dear? Well, who say, when you be a man, only any dear day? At the man. You were Bema one natural John Bonnie, your master in America. By your Bema do out him son or coba. But she say, your man your day. And ten it. Oh, be uncle Bema, you will be on your be your own mouth. By you will be more, will be your Bema. Sound croft one. A certain. Oni ne betena no e fact e tubeti oba bi no oba radio so oba bi timi ba so fu be adi me wari mi kuru no oni bibia afei a nioma ko yie no wa sha se ye masem unim de ntia wa expose hu a kire no amwa hu se wo sei na wo tie. Yes hello. Nensusu Mary ya kana asem yi osori anopa oba odware wie ye twetwe ne si wie ye a krik no aduru Yesu ho okobusa ne se de na obedie ede hemfa ne ye kọ o check upon Jesus anopa ahwie ni anajo na sa oba we wo se onya ne den Yesu hwa ne din o se wo osoro ni asase de obebu atan ne ne wasam. Yes. Okura mpono mesade asiafo ni nyina hya wonase. Yes. Osa hwedi din osemasa chema hiniem. Enti okenkan a enti ohwe the book of Mary Magdalene. Omasada ate page 1 and omati page 2. Une dia. Omati page 1 and 2 dia koto Rome no ma declare no wi asese eno dia ayera. Eho secret ewo. Yes. Hello. Hi. Me see there ya. Secret. Be Acts chapter 18 verse 1 to 17. Acts chapter 18 verse 1 to 17. Hello. Yenuma chirino. The way chirino. Paul free atene ko Korinto. Na wo hunu Yuda ni bia ni dinde Aquila. Wo wo no Punto. Na ofri Italia ba. Chire. Na ne yire de Priscilla. Ne yire de Priscilla. Ena me kire o say Paul. Now mo kan asem. Paul o hwiase e wo nyame mu. Duru mira bi no dani na chi e de mawurade. Nanso oba ya fra ne Mary de wan tani na chi. Be ma bia ni wa oye boni aya ne okwa amane ni ohaw mu a oba be twantoma si ne bo adi na chi o so obetani na chi ama ne da. Bi si da. Di Yesu demonstrate. Ba Paul otani na chi mawurade. Kona no kire no. Na oba ba si ampo wan tani na chi. Wo si me ye nhye na ni monyam. Toaso. Every say Claudius assess Judah for nyina free Roman. Claudius Saman way no ye emperor obedi Rome ache enye nasem. O shese Judah for nyina nko obi amfiri o nya Israel ni bia o Italy abonten so.
Hona Paul ko shia sa man we o se adwuma no sika wo so o and den na wotwe bi obi bewu e bokọ kodi da funu nti ekọ ebenya sika no se na mamfa mo hommom e ja mo de da ase ho na mo so man bi me so hu me sa me nim kasa o betimi aye announcement we yi ase ti o mo charge no ma charge do be announcement ni nyina na po akoye ho no. Hello. Hi. Abrabo amani etimi ye dey eto. Mahu bank manager odi mate da. Yes. Min chantrench no. Yes. Mahu another bank manager so a. Ye yi na di. No ye osha awo no an yira sorry dem. Me say na yiri ye sofu maame. Wo ye osha e wa so dem ho. Ti be ma de I so ubo mo de na onya de ya unya sika nya sa obey osha owo ba bia brabom Ewurade nyimfiri so Yesu de ne. Amen. Ewurade ma onya sika. Amen. Sika bebre. Yes. Yes to us. Paul ko won chen. Na enam se na one won je adwuma baako nti. Omo ye de ya. Adwuma baako. Omo ye adwuma baako. Ye charge ya na ya charge no be ka say ye na se to aso. Oko won chen. Je adwuma. Eko ye adwuma. Fi se woye ntoma yefo. Oye ntoma yefo omo na bot tent. Omo bot tent bro no be to say tent maker. Na da homeda. Okoka asem hyiada mu ma Judafo ne Helafo gidi. Na Silas ni Timothy firi Makedonia bae no. Paul de nam ka asem no na odi adanse kire Judafo se. Yesu ni Kristo no. Na wotoa no ano na woka abususem no. Wo na tade mu ka kire won se. Mu moja ngumwa mu atifi. Me de me ho afi. Efri na merekọ amanaman no mu. Verse 7. Ena wo free wo call obi a ne dindi Tito Yusta. Oye onyamsuroni. Odi okofi abobode na kasa. Paul isu ani e kan. No month ye kan say. No onwene omo ayasi tento. Oye obi a no wako school. Onimade. Onu na sign the death warrant of Stephen. Me see na bo ekunu nti obi anu akọ school. Nti adenti na nka oja ye adwuma no. Wan go back to adwuma no ye. If you say na abrabo no mu aye den. No oye bibia so de benya bibia ye den. E de ebue as Acts chapter 22 verse 3. Acts 22 verse 3. 22. Verse 3 what say? Verse number 3. What say? Me ye Judania wo Metasus. What say? Paul so ye Judania wo no de Tarsus. Ewo Kilikia. Na watete mi kuro yi mu wo Gamaliel nan ase. Ote Gamaliel. Sa Gamaliel no ye panyin o ye professor. No akọ Kemet. Ya kase Kemet ya de mo fra ni Egypt. No akọ akosua de e wo Kemet. Eho na Yesu na mo fra no Yesu papa no. Eho na okọ ye okọ Kemet Israel kan say Egypt. Akotena ase esua de em ye kire na de ansa na wo wie school ababak. So Jesus went to school. Paul also went to school. Until what na say me obi am ye Yudani by Opatafuor me tua ade el Gamaliel na ase. When o ma kire Gamaliel. Yes. We. After so go school. Now yan share Acts chapter 7 verse 58. Acts 7:58. Acts 7:58. Acts chapter 7 verse 58. What say? It's number 58. Na osunsum no firi kuro no mu kosi no abo. Okoya de ya. Osunsum no firi kuro no mu kosi no abo. Na dansefo no de won ntoma gugu abrantie bi a wo frɛ no Saul nan ase. Na worisi Stephen abo no. Osrɛ sɛ Awurade Yesu jeme honhom na okoto ne nan anim de ne kase tia mu sɛ Awurade mfa bone yi nto won so. Yes. Na waka ye no waka nani gu so. Enti odifo Stephen won na sachra eye Paul you obi anu ye judge and tiri mu oden no mpa Christopher asem if you say no hu agidifo so omo ye evil na de enti ohu om so omo ye evil no
Ono enkyerɛkyerɛ a yɛde maa no no ɛyɛ different from the Yesu di ba Israel abɔnten so. Nti no oni Yesu ani nhyia. Ti Yesu asua ni wei ɛna ɔmo yɛsi na boɔ. Bro no saa na owu yɛ tim. Ɛhɔ na ɔno so ɛsrɛ de maa Paul sɛ adwuma a wayɛ. Ɛno abi na ɔno so bɛyɛ. Ɛhɔ na ne nkonnwa no yi bɛtɔ ɛyɛ Paul so. Ti Paul so sakyerɛ no. Ewiase di n'ani. Saa nkurɔfoɔ wei ɔmo nyinaa backslide. Ɛso na ɔbaa yɛfrɛ no Mary deɛ. Ɔnhwe ase da. Yes. No da so gyina mu. Senior. Yes. Tiɛdie Matthew chapter 26. Deɛ Matthew 26 verse 51 to 3. Matthew 26 verse 51 to 3. Verse 51. Na hwɛ. Wɔn a wɔka Yesu ho no mu baako tenee ne nsa twee nkrantɛ. Na wɔde bɔɔ ɔsomafoɔ panin no ako atwa n'aso. Ɛna Yesu ka kyerɛɛ no sɛ, fa wɔn nkrantɛ no sane sɛdeɛ ɛhyɛ. Na wɔn a wɔtwe nkrantɛ nyinaa, nkrantɛ no na wɔbɛwuo. Anaasɛ, wɔdwene sɛ, anka merentumi mensrɛ m'agya sɛ. Tiɛdie! Asɛm a ɔkae. Wɔse nti mogyinagyina no fii sɛ, mentumi nka nkyerɛ Awurade. Na ɔmfa ahohom nkoa 72,000 ɛmɛkum nyinaa nsɛe mo. Toa so. Anaasɛ wɔdwene sɛ, anka merentumi mensrɛ m'agya seesei, na ɔnsoma abɔfoɔ asafodɔm bɛboro dumienu megyina me ho. Na ɛneɛ, ɛbɛyɛ dɛn na twerɛ asɛm no aba mu sɛ, ɛtwa sɛ ɛyɛ saa. Wɔte aseɛ. Nti ɔbaa na so Yesu nan agya wadaworo deɛ wakan. Na wokan Bible na yes fa verse 2 no fa verse 2 no to na me. Yes, Matthew 26 verse 1 to 2 no me. Verse 51 to 52. Yes, Psalm 53. Na me kyerɛ oba deɛ. Yes, tiɛdie. Okan a ɛhɔ no unya 12,000. Ma me nya calculation ma mo. Or say 12 legends. Na legend biano, one legend biano, 6,000. Yes. And 6,000 times 12. Say calculator. 72,000. Calculator, ma'am. Say 72,000. 72,000. Enti asiye no. Yes. Tie bia kana say legend na shehwa ne wahu. Yes. Mo a mo wie school me dan numere 8:14 p.m. no. Yes. Ase kire no. Yes. Afei tie nie. Wahu. Obey na hotawroma. Yesu jai ni nyina. Yahweh John 21. Peter and Paul Yesu di ne ho adanse ka se, "Wei, wo so na mesima so dan na asama do apono ntimi nya dai." Enya dai. Sa Peter impo ojaye nya Yesu ho. Eduru mire bi o katre asuafo no. Asuafo 7. E katre o mo se, "Masa, o mo yenja Yesu akiri die ne enko back to eposo." Yenko penam bi yin so yenya sika nto yebotom ye di akwa we achi ache ye ho kyere ye ntimi hwekora nhwe ye yere no no je nya medwuma ho nanso so Mary Magdalene de abra ne ho kyere no wanja Yesu ho da. Yes. Peter oja Yesu ho. Peter hwiase sa 3 times o hwiase na Yesu abefre no sa akọ ade a Peter ne problem pa no ntimi kom e kom di ne kakra bi obeja nya medwuma sisi ya na nase de komo ya. Hello bon Samuel daddy tienie John 21 yanko yenum akiri no na wenum akiri no Yesu yi ne ho kyerɛ na asuafo no bio. Yesu yi ne ho kyerɛ asuafo binum na sɛdeɛ oyi ne ho kyerɛ ye nie na Simon Petro dia wo frɛ no Petro ana Peter no ne Thomas wo frɛ no Ata Thomas no wo frɛ no Ata no ne Nathaniel wo frɛ Kana ne Zebedeo ma ne nasuafo no mu baanu nso wo ho tie nie Zebedeo ma no mo yɛ mienu James the just and James the righteous. Yes. And nasuafo mienu ka ho yɛ 7 to aswe Simon Petro si won say merekopo media me say kopo ose no say yenso ye no be kopo asuafo says ne say no be ko because who Peter ne di wachi na so kopo de a ene ye ko 87 ene ko di Peter
I can say 6 and a deep Peter Chiman year 7. 5 na aka so obi akọ ni fie. Matthew the no abobra if he say no your internal revenue officer. On na krom ho nyina on na GR boss. Mo gidi tax bi a on na gi ekoye account e de ma ban. Nti ono no asisi fie wo nyapade bebre. No akọ school. Enti e ba sa no. No can in real estate no call back. Yes. Okay. Philip was also now a hospital kese because you're a physician. To okay say masa me kura me nya me sofo na me doctor me jiska let me go back. Yes. Wa mu aka na omu ya papa hwe apaafo na omu ni bi no omu na ese na ka Peter ho no yes an go back to your poso ejuma dada na omu maka 5 obi omu nyina hwiase Satan na Yesu awu enti no to say Yesu wu ye oyi ne ho adi empre to so mpresa e de kire na suafo Satan na Mary no ma si Mary abo e penakuru amu adwane akotena esere so a wote ho a oye naked sabi amuase enko na hye no osu 24/7 e bompaye na Yesu yi ne ho adi kire no e ba be hye ne de mu an power e di atade a ye white garment e clothe no se ko yes na suafo na hwiase obi adwane ko the power of a woman yes when she is determined you can't change yes. her state of mentality yes twaso minia na wo free adi ko okuduo mu o free adi wa jai nyamedwuma ye wo ho na Peter de ne Bible twaso da na o hwegate ni sa na o de ne na ABC kim no free adi yes no kotena okuduo ni anya bia me fish 20 krana me ton 10 ya menya say 10 na me de adidi twaso na anadwo no wo anyi hwe ade ara ho no ofiri aso dem wo so kwatena apo no so anadwo brebre wo anyi kobo okura wo anyi bi enti na nani abre na ne ho afo ane wa woro ne ho nyina na aka ne bema ane wo tekoduo no so di na wo dwendwene se otim se Yesu adome no Edo busa ne ho se ti akroye ekodi na chi na ya na se ye ni na chi ana ye ti se ye nuanom mai bi pressure ba no so awale na se a no obusa ntimi wale we na ya na ma wale we na ye sa na tie e question obi atimi busa bi to aso na ye den na ade awre ya ache no Yesu begina ampo ano na Yesu ba ampo na no nanso na asuafo ni nim se ye Yesu omu nim se ye Yesu a on se ekom de wo a wani so ye hatu to aso na Yesu bisa won se yanom mu anyanam ana obua no se Yesu bua na asuafo ne se dabi na wose won se na wose won se momfa asa unu ngu koduo no nifa asa unu kudie ya munifa koduo ne die ya enifa why na tie agya ne nsa nifa so Yesu Yesu yes adia e fe wo Yesu hunu no opie ba bia no oye nsenkyerene a ne nsenkyerene ni mpo no e define whom he is yes ose ya no manya was da bi fagu agya ne mfa nifa so na me ndi ma musisi a se kom ntini mo agya no fagu to aso enkomo no sa enkomo we ye call Yesu eni asuafo nta e me de to aso o say momfa asa no ngu koduo no nifa fagu koduo no nifa na mubenyam nam no bi mbenya nam no bi ana woguye na mpataa no duduo nti na wontumi ntwe asaw no bio to aso ana osuani a Yesu dɔ no se Petro se osuani tieni ye osuani ana ye Yesu dɔ na nye Peter na Yesu dɔ no ba na Thomas ni a friend ata no ona na Yesu dɔ no pa extremely enti abro no so wuye no kansem bi kire no ana aborofo no hwa e secret na no tifri Bible no na mo de akoto se we eni kwasem mo abibifo hu nya sa asem beba to aso eno osuani a Yesu dɔ no se Petro se eye awurade a ena Simon Petro ti se eye awurade no Simon e friend Peter ejadu Peter ni din pa no e friend ejadu
Na agya du te sɛ ɛyɛ awurade a no ɔyɛ dɛn. Wɔde n'ataadeɛ kyekyere ne ho so. Ɔde n'ataadeɛ kyekyere ne bɛrima ɛne ne to ho sei. Ɛfiri sɛ na ɔda adagya. Ɔda adagya. Na wɔtoo ne ho ɛne ɔtoo ne ho hyɛ nsuo nim. Na asuafoɔ a aka no nam kodoɔ kumaa no mu bae. Wɔne asase so nware. Na ɛbɛyɛ basafa wɔ ha. Okay. Na wɔtwe asaw no ne mpataa no. Na wɔsii fam no. Wɔhunu nyansrama a ɛnam gu soɔ ne paano. Otie, ɛkɔm ti Yesu ba no. Obegyina apona no so jakora toto nam ɔno di nkan yi fish ni bi no mu mai. Ɛno ɔno ade ne paano bae. Because onim sɛ asɛm a ɔkɔka ɛde akyerɛ asuafoɔ no. Ɔkɔ na aduane nka ɔmbɔ no rough. Because a pop and a mom we are day, a self free nature. Just how shall move from one be and son what you know, my dinkomo to a dinkan prepare a gianitsu, Tiedia course to us. Na Yesu se wɔn sɛ, momfa nam a moyi no seesei no bi mmra. Simon Petro kɔe, na wɔkɔtwe asaw no ba asase so. Na mpataa kɛseɛ wɔ ha 23 ayɛ no ma. Okay. Wɔdɔɔso saa deɛ, nanso asaw no antete. Yesu se wɔn sɛ, mommra mmɛka mmoano. Nso asuafoɔ no mu biara ntumi ammisa no sɛ, woyɛ hwan? Na wɔnim sɛ, ɛyɛ Awurade. Ɛna Yesu bɛfa paano no de maa wɔn. Ɛne mpataa no saa. Yei ne mprɛnsa so a. Ne mprɛnsa so a. Yesu nya ne firi awufoɔ mu no. Oyii ne ho kyerɛ asuafoɔ. 3 times. Ɛna wɔdidi wieɛ no. Yesu se Simon Petro sɛ. Wodɔ me ɛsene aduane yi ada. Wɔse no sɛ. Na Peter hwɛ Yesu anim a wosi ne ti. Ane. Awurade. Wonim sɛ medɔ wo. Wonim sɛ wo deɛ nka mepɛ w'asɛm. Ba wo ma kɔm di me dodo. Yesu se no sɛ. Yɛne me nnwama. No. Yesu se no nimpire no so sɛ. Simon. Yohane ba. Wodɔ me. Ɔse no sɛ. Ane. Awurade medɔ. Yesu se no sɛ. Hwɛ me nwan. Ɔse no ne mprɛnsa so sɛ. Simon. Yohane ba. Wodɔ me. Ɛyɛ Petro awerɛho sɛ wɔabisa no mprɛnsa sɛ. Wodɔ me. Na wɔbuaa no sɛ. Awurade. Wonim sɛ. Wonim ade nyinaa. Na wonim sɛ medɔ. Yesu se no sɛ. Yɛne me nwan. Mereka makyerɛ wo nokura mu paa sɛ. Woyɛ aberanteɛ no. Wobɔ abɔsoɔ. Wokɔɔ faako a wopɛ. Wonya bɔ akɔkora a. Wobɛtene wo nsa. Na obi abɔ w'abɔsoɔ. Na wɔde wakɔ faako a wompɛ. Wɔkaa yɛi de kyerɛ wɔ wo ku a ɛbɛsɛ Onyankopɔn animuonyam. Na wɔkaa yɛi no. Wɔse no sɛ. Di m'akyi. Amen. Sadia way, and you know, see, and no buy a friend Mary. No tinachi. A do dear me pay Mary Hono. A do dear on Cassa, no question cook up, or Timusua bompire. On any or bar, or Timothy, yes, was Susana. A camia said. Yes, William Paul course, so I was saying, so now yes, Tanano. Every day we are not married, my Jesus, and it was as so. Ebetananje, Obetina marrying town from be an opasses, Obefining town or Cornell most something to fall. And so, no, marrying Kuana, no one in them, no account, or banana curtains on Camu Biarante, or reveal secret at the can near ma, a bit serious year, and the chair marries one, Kabian China for, and Nam said, and Nam marries CTNT. Yes. Maybe I say you. Me mamu secret home. Yes. Sata mun eye wa. E come do kakra bia no amuna. O fa phone the friend na dey no amasa. Nya bibia o. Nya man ko yie kra so adi bankutu. Hello. Enti wo nya me som no. Oba bi o wasase so abia o nya me som. Ye de betoto ni Mary de ho. Yes. Bema bi on so ha bia de on so na bra bo betoto Yesu de ho.
Na Mary de odadaja. Esu no odi Yesu achi no kwa sorry. De unimu ya no ye kan wa no ten. Yes. Anyway, we yo. Yes, Luke chapter 8 verse 1 to 3. Abraham Mary ekoyi ne ntoma. Oyi na daka musika. Bra wa bre. De onya ye nyina de call say me de be diwachi. 8. Yes, Luke 8 verse 1 to 3 also. Na ba say ye chiri no. Okofa nkuro ni nkura nyina mu. Okofa nkuro nyina mu. Ni nkura kan Nyankopon ahinde ho asem pa. Kan nyame ahini asem Yesu Na dumienu no kan ho. Na apostle tiedio na asuafo no kan ho Ni mma bi a wasa won ahonhommone ne ahomre. Mma bi a do tutu ahonhommone afiri om so Mary asem no kan to aso. Won ni Maria. Oni Maria. Wo friend Magdalene. Oba ye friend Magdalene. Wo tu ahonhommone nsun free ni mu no. Ni Yohani. Herod fie pani kusayere. Kusayere. No so your friend Mary no so di Yesu achi. Ni Susanna so di Yesu achi. Ni afoforo bebre a wode wona hodie bi. Odi wo mde ya. Esom no. O mde ya. Wona hodie. O ma hodie. Utiri mu den. Unje sika na wode o mo retim so. Na ukunu no obre. Eduru kwasi ada me yi Yesu aye. Ono ode atiri mu ode adome. Wa ma de pache me yi na ye da. Umusa Obama nenka nkyerɛ sɛ mi wura ene de mi obi wɔ hada de bia onisika ensusu onisika bohunu akɔtɔ ade foforo onisika ɔkɔ ayi ɔbɔ nsa onisika otiminya bi ma ne nua no mo ti kuro nketewa onisika atompa bo afoforo onisika wato nua ya 3 million odi agu ne tisu 4 million 5 million 1000 Ghana wato ensu mi se wonye dai onisika wemu die no mo tinyam somase no makoma abubuam awurade no mo ye supportive women they supported men did ye sebuam kura Susanna okoyi bai Chusayere no na ne kunu ye payin pa no wa ban mu ti oye ena akoye minister yere no okoyi ni sika no de boa Yesu ntinya won ko na ade usika to collection first. Ya metimiti nkrofo bi ennem na wagim na akọ asọ de koto collection ama sofo wan ka tro Yesu tam no odi collection sai sikali bi no mjeje ya Judas no owie bi di come and again no. Yes. Judas amani onye he nyina ya ne yere oba no one ne tia we na adwo be ware ne daache ne de bi opa iPhone 16 Pro Max and ye see nwi bi abefre no yi Peruvian Brazilian na odi pressure good Judas so ohwedin no so me tom eye dwon aye nto hello me tom ma ti aye nya dey am nto Yesu because Yesu the all price. These women were supportive. Ask yourself, are you supportive enough? Ma ni bi ahobrase akura ya dia mamo se wo bro ho asene kura he dey mam yes the wanim. Yes, Matthew 28 verse 1. The term na who be the term da edi na woche kan no ada tiedie ada edi na woche kan no ahomache Maria Magdalene Mary your friend Magdalene ne Maria ba kono ba se ani Mary ba kono omo ba se or be hwe eda no or the be hwe Yesu da no na hwe asase wo so kese na urade bofo firi suru sane bai be muni ebo no firi eda no ano na otena so na ne ho te se anyinam na natade hoa se sukotwea na ne huhu nti awemfo no ho popoi na woye se awufo na obofo no bua se ma no se modie munsuro na minim se mo rehwehwe Yesu awobo na sanua mu no oniha na wanyane sade wakan ya no wote momra mehwe faako ana woda na monkwantem kwakankyere na suafo no se
wanyane afiri awufuo mu na hwɛ ɔredi mu anim kan akɔ Galilea toaso ɛhɔ na mobehu no ote hwɛ makama kyerɛ mu enti Mary busa ho sɛ saa tam na asuafoɔ 12 no ɔmo wɔ apostles no ɔmo wɔ ɔmo de da Thomas kura de ɔkeka nkwasi asɛm Peter call ne yiri fie kɔ dae na ɔmaa Peter deny Yesu si onim ni baabia ɛso abra yɛ kye Yesu yɛde ne kɔto afiase no ɛyɛ Mary ɛna kɔsa nsuo esukɔm de Yesu ɔna man nsuo no mo yɛ odi Yesu ni ɔrespect Yesu aduru mpampanso a yɛde Yesu kɔ wɔwu yɛ mpa yɛ kɔsie no ɔkɔyam aduhwam so ɔde kɔ akɔdi na amu ni na ɔbaa bi tena wiase na ɔyɛ sɛ ya meyi me kidney mienu kyɛ na ayɛ dɛn ɛyɛ o kidney nyame ame dia na me kyɛ na ayɛ dɛn hwɛ so na bo abrabɔ nyɛ o kidney hello odi Yesu ni mumu bi mu kunu ti ase kura udi ni na ɛdɛn ma ɔte ase mpo no udi ni na ɛdɛn de bia wo de ɔwɔ asɛm ka hello be John 20 verse 1 obodi Yesu di Yesu awuo mpo omu kwa kodi ni oyonko ba uchimi se kwase ya nyina kwasi ada no aye nwa betena nyame fie no apepa na no Yesu nche no Yesu mu no okoka o se ma na enye bone da antubo mo oba no sa abo no yetu ye kura nyenne otachere ma wase kwase ya memu aye duru nko wanum oba besia wadwuma ho ye no hello utime to be ma ho oba besia wadwuma ho ye no kan wamu na wankasa no problem dada na odi si aso abusua mu ho Mary de anopa wi anwumre no odi ni kunu ni Bible me hu Mary say ne yere ni kunu ani Yesu no odi ni o kata na deja so enso ne de mo ma no muna mugu radio so na manu ati free wadwini mu ohanti okoye di ti aba okoye odi ni kunu be ma size nyina tudwa e wo ba biye salum ho no odi atudwa we sa edanfo ba we wabodam meka kire wabodam because ade e wo se ka me no miye no ntem no third party bi aye dey what tibi yes abodam ade no downfo akosi be obi ba be ma so ha ne sa opasasa opamensesa akamaka hello and call bad you na ma ukuru hu yehu yes what bodam nti hello so why dear ya minka mema na o ma dwene nya no obu wa na I say Judas no kwase asem kwa na odi ni ofie o na asem na meka mema na I'm very supportive but eduru mre bia na emu ayedin because majority e ma no aware na egu ni nyina 90% e ma na mu creative problem 10% na free Judas abusu amufuo no hello I believe say free na ko obesesa yes wasesa yes yes John 20 verse 1 na da edi na wotwe kan no anopa tututu a esum da so wo mu no Maria Magdalene ba oboda no ho na obehunu se woyi obo no afiri eda no ano na wotu mirika ba Simon Petro osuani ba ko a Yesu do no no nchen na wo se won se waji awrade afiri eda no mu na yenim fa ko a wode no akɔto Jesus was there. Yes. John 19 verse 25 to 27. Ye chi Yesu mpo unya mane. Onamu na wo cheche no. Na we ogina ho. Mu bebre betrayal spirit. Na wo mumu.
betrayal spirit. To us also. Nso Yesu nena. Ni nua ba. Maria. Clopa yere. Ni Maria Magdalene jina Yesu asenua no. O jina senua no abrede na boso. To us. Na Yesu hunu nena. No osuani a wodo no no se wogina ho no. Wose ne na se. Osini na se. Oba. Hwe. Ubani. Ya yemini. Ya yemini. Dia na waka. Oba ne yabome ya mensu komite me saa na omo sade ma be sendua ne so moje pram Yesu omo aba na wa bre afa dia ohwe omo ani so oba obani Mary Yesu ni hello eduru mire bia bema eduru mire bia ya na uhia oba bia ka kire no upe oba bia ka bibia kire no na so yire de ukokan onu be kunfu snake in the eagle shadow part 6 hello me say we no yire mu be yidie ya snake in the eagle shadow yes o yire kura be ka kire so wunya esika sa wa ama nti na nyame aye o saa no. Women, you can't predict them. Emma, as we be catch no. Aka so be wi ase, wan si di kura ma ni bi da. Unya usika na me nu de di ye. Me nyame de ye meti ase o, no abo nyame bi din. Me so Opatafuor nyame o ti ase. Ba to me nyame o ntua kasa o. Enti mu a mo de me nyame no ko kontokwa hunu no. Me chewa. Hello. Hwedi ya bu Yesu wo de imagine na were ho Yesu se wo ba bema bi a wo do no na ye de asama to no so no wa fa maniem wa bre ewiase nyina yi na ma ya bu ne saa ya omu de ni ko gina square Times Square say no mo fire kromofo nyina no mo bo Yesu aji 120 ama na chi nyina papa ye omu ye sade asenia soa no eno no ma ntimi a omu fa Simon no ofiri eye Kemet bibini na no ofiri Egypt ana odi omachi o se he bagi asenua no oso asenua no so wode koja Yesu oro kra na emuduro nya yise no omu de we nyina ato Yesu achi no osan akọ ni asade na boso ye wie ya omu kope apetehye no omu de entomago ebubom vinegar anu odin eyensan ebro kika ina kuro na omabuna ma ne ho papa omo hwiehwie gu mu ya na anya ya mema na amokoyi muti wo barbering shop no se wo wie ne the ventilator spirit ni yemu ya na anya ya na hwe apechehye hwie gu ekurom Yesu chie mu saa osu esukom de no oka kire Mary se wadawroma misiro bo amena me nkopre koma me nsuo nom o man nsuo nom ye Yesu tani nani o hwo ma me anu hwe Mary ani so ba dia ya me no misiro munkofie munko ye ka dai sister isi da na Yesu maame eni Mary aka omo maka nyina busa se Satan na Peter we na Peter tane Matthew we tane obi e tane Mary gina hodin Yesu asini tirase o gina ho e bo 3 asa na Yesu hwe edom no o hwe Mary anim no so wonko emre du so okọ de o ka kire ni nyina no mani remfi onkai asemate at once in the sum eduriye na abo awia no miensa in the sum duriye nti se sum na e baaye o me de be kun no be tam ne kra e de ne koye tim Mary fisa agoro o hono a o se ko back on timi na o koye ko gina ho owura o tia mu Yesu ante na o si wawu na o dimi de kakoka kire eye esikafo ni baako a na wo Yesu asori fie friend Joseph Arimatea ka kire ne se owura na nya ewu yenko ne koje permit sa tam nam se aban ni ne ku Yesu nti omkoje permit yi Yesu amu abra Yesu amu no to Mary na so Bible say at once asase apai 7 times
Hona Mary buko toke osusa sana sase usuo di jaye. Osi we ma Yesu nhyira no. Ma Yesu nhyira no. Mini Yesu kra ka mitutu me se fa de ma no. Enka mu be hu me bie mu no. Na opatafoɔ me si half nyedai. Eni ho. Do opatafoɔ o me si enyi ono a. Obi si ono a o hwe nani. Opatafoɔ be na eni si half yi. There are some women, they have done enough. Just appreciate them, honor them. They have contributed a lot to your life. Obi wonu ma be mani ni bi okobere san no de bi betua school fees wo de bi to aduane to we enkwala no jagu so untimi obre no aso e masa. Appreciate her. Jana life man, appreciate her. Consider her. Na kwa me nkroma asefo no. Ade achi sika ni fia no asom na no. Krache. Timi no man ye ni die no hu. Na de oni wofa. Fe wofa. Nya sampa bi kura katre be man. Sister nanum kasa e bon. Krache me de me ma. Ye ntimi ni komo. Ba chaw. Wan kasa uni wofa. Wo ba no so wonso oni wofa. Hello. Menko abe ma na ade atomani amunyai sa amani bi mukasa anye de enhye nkunan ibu be ma bam e ma be ma nunu so won wote. Yes, Matthew chapter 27, be Matthew 27 verse 57 to 61. Enya awreho oba brese wa bre onya mu den. Yes. Matthew 27 verse 57 to 61. Also. Na eduru anwumre no. Odifo bi a ofri Arimatea wo frɛ no Joseph. Joseph. Ono nso ye Yesu suani bai. Oyi osuani anu odi Yesu achi. Ono no wo kɔ Pilato nkyɛn bɛsrɛ Yesu amu no. Anna Pilato se wonfa amu no ma no. Joseph fa amu no de nwera ani tie kyekyere ho. Na ode koto ono ani da fofora watwa no abotan mu. Ote amu no ba bia na ekosie Yesu na wona na yedi sa osikani we wo ebesie no. Na ode koto no to aso ha. Na wo pray wo boa kakraka bi. Hini edano ano. Na ofiri hokoi. Na Maria Magdalene ne Maria ba kono wo hotete eda no ntentenso. Amen. Tie na hwana na ewo ho. Maria Magdalene. Hwana na ewo ho. Maria Magdalene. Yakoyi Yesu amu oba basia wo na gina mu me kopa amna. Esie Yesu. Mi bisa, wote say na yesi Yesuafo ni bi wo ho. Wote Peter nka, Matthew Philip yeti obi nka. Oba besia Mary de no ogina ho pa Yesu kura bra. Yes. No onye bi. Oyebi. Luke chapter 10 verse 38 to 42. Yes, ahatie ni ye. Na eba se Yesu ni na asuafo rekɔ Jerusalem. Omu ko Jerusalem no. Okoduru akura bi ase. Tie. Sa latest track we kura me de to aso. Okoduru akura bi ase. Woduru ho no. Oba bi a wofra no Martha. De no kɔ ni fie. Martha nua ba bi a wofra no Maria. Mary. Tena fom wo Yesu nkyɛn ti. Yesu kɔtena ase na Mary. Kɔtena Yesu nkyɛn na ase. Sabre no. Martha nani abreye aduane no ba. Afei na Martha nani abreye aduane wo kitchen. Ba Yesu nkyɛn bɛka. No ba Yesu nkyɛn bɛka tena ne sɛ. Awurade. Owura Yesu. Ma ye adwuma abre. Ma bre too much. Ma se kitchen mia na me poto aduane. Mia na me se konsuo. Mia na me se hwite jam. Enti ka kyerɛ Maria. Enti ka kyerɛ Mary sɛ. Na wo meso mi mu. Awurade bua no sɛ. Hona Yesu bua no sɛ. Martha. Oba Martha. Martha. Jonki woman
What dwendwene how ho? O how ho dodo. Ewo niema pii ho. Ewo niema pii ho. Martha. Verse 42. Adeɛ baako pɛ na ehia. Adeɛ baako pɛ na yɛ den. Ɛna ehia. Na Maria afa. Na Maria deɛ wayɛ den. Wafa. Na warenyi mfiri ne nsam. Amen. Adeɛ baako pɛ. Ɔbaa yi bia. Yarenyi mfiri ne nsam da. Na Maria deɛ ɔyɛ deɛ ya. Ɔbrɛ ne ho ase te bɛrima ne nanse. Ɔte bɛrima ne nko ane. Na Yesu Mary no onua ma wɔ hɔ. Ni nua ma ni bi ne yabo bi di atwo no wɔ nua ba e friend Martha. Ɔyawe. No wɔ nua mema wɔ hɔ. But deɛ no ɔte ne kasa. Ɛyɛ saa bɛrima. Owura Yesu pɛ na ɔno ɔte ne kasa. Yesu nka bibi nkyerɛ Mary no nkɔgyina sɛ ɔkɔsiki advice from an external source because ɔbaa no wɔ ne selfish interest no na adwene ɛna ɔno de nam. Ɔte ne nase. Ɔtie Yesu 24/7. Ɔno ne nipa. Onim se saa mmerɛ wei Yesu hia duane mmerɛ wei Yesu ne bu afu ɛwɔ so wɔkrɔkrɔ no ɔte Yesu nanse wɔkrɔkrɔ no Martha deɛ ɔgyimie nti ɔgyimi onim se bɛma firi adwuma ba yɛpɛ asɛmpa obi wɔ hɔ nom a ɛmaa ne bi wɔ hɔ a tɛ sɛ me se mento sɛ bi ɔma gyimie wɔgyimi to the stand sɛ bɛma apie wohwɛ ne gyimi na woni ne kasa 1 2 wo study ne kasa na hu se ate and voice kosora ka wano ya dey wa jiminti obeka ne adi na tem na atane ntokwa ne abo no ahye awurade animonyam oni mu nyansa se he be man nya se ne wote de ekor me man 1 me busa ne asem wato cheek answers na de aye dey ka wano tum we di eta wa yese Martha no wakasa bebebe debia onwa ne ma o dware wo mo o siesie o tete aduane ammo mo kura no wo sa de kopa ba ma ni tiri ho enam sole ya mabra na mi sin kura wo ma ne ma na mi mesi you know how Yesu atia Martha repeat wo atia Martha verse 42 Dabi Sasia. Okay. Ne tie de okatere Martha. O tene ne nsa o Martha so se Martha. Hwe nyansa. Yes. Hwe nyansa. Payimu mafiri abonte aba. Mabre. Me nan kra me de nante ye mu hyehye me. Mary akosa nsuo no de me nan se. Asisim. O posa me na ma me na makoma mahome ate. Wo si won jai de o ye no. No mra me so mra won kwan na enye de no mebo jani mawo. Na me no aduane a me kuru ni. Asetena bai na won ne tintia no aduane a wonye de. Oni obi wo ha aduane no kura wo no a wo de pa be mani tiri dodo. You see some of you women you have problem oh. Some of you women you have problem. Obie wa no na wo kasa bi a ye study. Wo kasa 1 2. Oh, kasa frama epu 1 2 no study be man ne de me na said the emotion ni musiti we de enye obie wa no 1 na hu ukunu na nim ne de waya ko anu tum yes oba nyansafo enkasa enka bi enkoka bi kura ne akokasa umu ade yes ka anu tum na wan hwe yi a wo be ka de ensese he den ye ka abrese be man ani age na koma abofom no then we find new ways na ne na kasa hey ubekọ baby no na woni ne kunu ase ya mo kwan so mo act third world war yes what is wrong with you ni nyina so I'll blame you the women I'll not blame a man was born to be controlled by a woman TV ni remote de ya nya ne control no na anim se be ma bia remote ni oba who control ukunu yi a entokwa mafie ho a time say or say me biema no time say me biema no we or say me approach enye bibia na o say obusa ukunu approach ye wo problem bi o ha fa ukunu achi na wa solve na sundue nye den emra emprovoke be ma no find a better way o kasa na ya mamu nye hwam ni nyina onim oyi a na o de ato o say sebio sebe footballer yes won wa gong yes. It's a bob man kuku apau, a body trimu apau, a body see apau,
bema no so bi ka se bi akọ adwuma bra wa bra stress and wa form atiti e bi kura adwuma mkura ni manager the pressure ye dey asi ni so no di banku ni kuruma dada ne ha no asem unnim hwe on de no say so mi kuru na ti wasa no uko ka wasa ne dia ya ukunu no yesi be kuru mi bra be kuru mi ho na ba ya o de unkuru mi yesofo minim dia meka ukunu dia ontimi nka da ko onim se waka ade e besi wo fie ho no meso mi ntifie obi metwa atom. Hello mitifie obi na me meti okra me ka na me ka dia buru se yo hwe mi twabo ama wa timi wo habo se mimu na me ma no ya ama mi twabo wa I say blade am head dia hye wakoma mu no 3 weeks kura na head yi hwim na twa ba ko mi twabo ma otime ne na wo yam pram. Yes. I was say wo hunu how wo ye remote no wo be sia control wo kunu bi wo ha fa no to TV3 emre bi wo ha yini free TV3 fa no to Metro TV fa no to GTV na wo dane wo kunu dan oba ka na mu ne wo kunu tim no una wo kura break no tietia break kakra san open inti no akofa no na wo ne tie no se o hye coat na de ba ya kura na afi oba wo se coat ni nya ne dia no atwam o dada wo anada wo ye wo berma o wo purpose say wo obebo wabro eno de me support be man da ni obi wo ho a in a natural world no oba no na hia kasa kire. Yes. Ebini nenso married ye ohun se wo wura Yesu abre ewura tenase mame e ma ni asikan wow ma ho ade no kora wo ya woni ukuru si asikan na mabede san na misi nkura enioma misisi ni mimu nyina ya me ya entale kura nkura enioma kura woto ananka ye den be ma no hunu nyansa ni nimdie no ofiri se mame mo me yire e ma problem no mi wura mesro mi nse kura de mu nsansuo mame next time obemo akofa bola. Hello enti me unsa kura de mu sister fasi wo na besi kosansuo no nanso kade afa ne se oh mame nsam fama no nanso mai wonya bo test wo hu se wo soma wo abekọ no wo be soma wo akoma dan frantwo. Hello mana motia na mo soma mema no mu heyie. Yes. Na Yesu na wo soma ne saa no adabia wo be soma ukuru bia wo kwa hwenatiko Most was say Yesu. Hello na wasoma Yesu wasa akasa me ma wonkwa de ebeye enti judgment day ya o mema o mbe fira ntoma akogina Yesu anim ye fira ne yere obeso abegina hobi na Yesu akase owura enya nduro so se ofra me yiri nti na masore no adai asa me yere aja hwemu ye. Yes. Hello sanioma we nyina enye je ya entwaye. Yes. Wo ho enko kanchina be ma se wura o eya toto nioma yie na china bi uni ho a oni ho kwai Okay. Sister wo so se obi do ka ana ontuma bi obi ho ama mi hu na china uni ho a me so me dia hwenkwala no. Yes. Sansam no enkika bi your friend foul words about anumu a wo de bobi eto be ma ne tirim se asa wo panaku no enso e bia na nte saa na nka wo tu no efo pa bi se ena de e obi ntimi predict ni pa life enti won toto ne nioma yie but find a better way, especially we hear the need si wona tutu be ma saafo na ohu anu he tutu abra be ma edidi na uturu fo be mi didi na abeka jem se eja wada woroma asoro nkrata na ba bia wo ya ma mi hu na echina bi hey eja no kura ma anya ani. Yes. Hello Hi. enti oba hunu time and season tambe na also bi wa no tambe na nsasa okasa ena na Mary odi bu ma na atwa Yesu hu ahia no. Yes.
Na de maka kakra ikura no. Oba we we onua ba nti nka wonfa wo japade ma no. Yes. Be ma ba akohoma na nya. Enyina nanim nka nkyere ne se na we etode. Eto ama ne kura fakoto. Yes. Oba akohoma na nya. Nya abotere ne find appropriate time. Ada wo anigye mu na wona na tenase akasa. We wura wada roma. Se nioma mu ayedin. Ska no said de na ode man first no. E se okodwom kura. Me to we ni we sisi ana asa. Asa. Ti ya na misro wada roma nim se hedin. Ka de kakra ka homa me a. Be ma bia nu a okasa se we ya ne bubefuo. Yes. Sister na no more time. O man si kakra ode ni kuruma ni ska ode ni sabe nkum na efa. Ma ni bi. Ono oni sika ni kepa. Oni sika to center table ni so okofo opeja ne sakoso ni kire wurade. Ode ni sense su. Na watwe sika na se. We. That's so. Hey, abana ma enu media me fa hin ni. Yeah. Ma for 100 cities a day me nko 20. Sister, akwani kra ni breko de ye. Epe. Find a better way. Ne wiase mu odin. Yes. Papon ba on sama rad. Yes. Pomuye. Opatafuor! Opatafuor, you're strong and kind, mighty heart and a brilliant mind. Generosity in every game, change the world in your name. Every day you rise and grind, lift us up, leave none behind. In your shadow we find the light, guiding us to better heights. Opatafuor, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. Oh, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. In your presence fears subside, kindness is your greatest pride. Every battle you fight to win, bringing hope time and again. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide, bringing hope time and again. Opatafuor, you the power, strength and love in every hour. Generosity like summer rain, you shine through every pain. When the world feels cold and dark, you ignite that hopeful spark. With a heart so big and wide,